Onua, mekyea wo. Mejidi se wo ho ye. Awurade adom, me nso me ho ye. In this lesson, we are looking at some important vocabulary items that relate to asking for and giving directions. Let's begin. Away. Ekwan. Ekwan. Or kwan. Kwan. There isn't a way here. Ekwan ni ha. Ekwan ni ha. He makes a way where there isn't a way. Obo kwan to baby a kwan ni. Obo kwan to baby a kwan ni. Obo kwan to baby a kwan ni. To show a way or to direct. Kyerɛ kwan. Kyerɛ kwan. Show me the way. Kyerɛ me kwan no. Kyerɛ me kwan no. Direction. Akwankyerɛ. Akwankyerɛ. I need direction. Mihia akwankyerɛ. Mihia akwankyerɛ. We gave him direction, but he did not follow. Yema no akwankyerɛ, nanso wani so. Yema no akwankyerɛ, nanso wani so. To go. Ko. Ko. I am going to Ghana. Me ko Ghana. Me ko Ghana. To come. Ba. Ba. I will come to Ghana. Meba Ghana. Meba Ghana. Come. Imperative. Bra. Bra. Come here. Braha. Braha. Go and come. Kona bra. Kona bra. Go and come home. Kona bra fie. Kona bra fie. To stand up or to rise. Sorry. Sorry. Stand up and go. Sorry nako. Sorry nako. We will rise. You're best sorry. You're best sorry. To stand. Jina. Jina. Stand there. Jina ho. Jina ho. Front or forward. Enim. Enim. Go forward. Koenim. Koenim. Straight. Tin. Tin. Go straight. Kotin. Kotin. Straight ahead or straight forward. Enim tin. Enim tin. Go straight forward. Koenim tin. Koenim tin.
back, ekyire, ekyire, or ekyi, ekyi. Go back, kɔ w'akyi. Look, hwɛ, hwɛ. Look here, hwɛ ha, hwɛ ha. Top or up, ɛsoro, ɛsoro, or soro, soro. Look up, hwɛ soro, hwɛ soro. Down, fm, fm, or fem, fem. Look down, hwɛ fam, hwɛ fam. Under, aseɛ, aseɛ, or ase, ase. Put it under the table. Fato pono no ase, fato pono no ase, fato pono no ase. Put it under the bed. Fahyɛ mpa no ase, fahyɛ mpa no ase, fahyɛ mpa no ase. On, so, so. The pillow is on the bed. Sumiɛ no da mpa no so. Sumiɛ no da mpa no so. In or inside. Emu, emu, or mu, mu. Come in or come inside. Bremu, bremu. Put it in the box. Fato adaka no mu. Fato adaka no mu. Fato adaka no mu. Side or beside or by. Nkyɛn, nkyɛn. Sit beside me. Tena me nkyɛn, tena me nkyɛn. Put it by the box. Fato adaka no nkyɛn. Fato adaka no nkyɛn. Fato adaka no nkyɛn. Middle or center. Mfimfini, mfimfini. He or she is standing in the middle of the park. Ogyina agoprama no mfimfini. Ogyina agoprama no mfimfini. Between, ntɛm, ntɛm. The tree stands between the two buildings. Dua no si adan mmienu no ntɛm. Dua no si adan mmienu no ntɛm. Dua no si adan mmienu no ntɛm. Outside, abɔnten, abɔnten. We are outside. Yɛwɔ abɔnten. Yɛwɔ abɔnten. My mother is outside. Me maame wɔ abɔnten.
Me maame wɔ abɔnten. Here. Ɛha. Ɛha. Or ha. Ha. Live here. Free ha. Free ha. There. Ɛhɔ. Ɛhɔ. Or hɔ. Hɔ. Go there. Kɔ hɔ. Kɔ hɔ. Here and there. Ɛha ne hɔ. Ɛha ne hɔ. Here and there. Where do you prefer? Ɛha ne hɔ. Ɛhe na wopɛ? Ɛha ne hɔ. Ɛhe na wopɛ? Left. Benkum. Benkum. Look left. Hwɛ benkum. Hwɛ benkum. Right. Nifa. Nifa. Look right. Hwɛ nifa. Hwɛ nifa. Left side. Benkum so. Benkum so. He or she sits at Kofi's left side. Ɔte Kofi benkum so. Ɔte Kofi benkum so. Ɔte Kofi benkum so. Right side. Nifa so. Nifa so. I'm at your right side. Mewɔ wo nifa so. Mewɔ wo nifa so. Mewɔ wo nifa so. Left hand side. Nsa benkum so. Nsa benkum so. Ama sits at her father's left hand side. Ama te n'agya nsa benkum so. Ama te n'agya nsa benkum so. Ama te n'agya nsa benkum so. Right hand side. Nsa nifa so. Nsa nifa so. Jesus sits at God's right hand side. Yesu te Onyankopɔn nsa nifa so. Yesu te Onyankopɔn nsa nifa so. Yesu te Onyankopɔn nsa nifa so. North. Atifi. Atifi. The north of the country. Ɔman no atifi. Ɔman no atifi. South. Anafoɔ. Anafoɔ. They are in the south of the town. Wɔwɔ kuro no anafoɔ. Wɔwɔ kuro no anafoɔ. East. Apueyɛ. Apueyɛ. The sun rises from the east. Awia no pie firi apueyɛ. Awia no pie firi apueyɛ. West. Atɔyɛ. Atɔyɛ. The sun goes to set at the west. Awia no kɔtɔ wɔ atɔyɛ. Awia no kɔtɔ wɔ atɔyɛ. Awia no kɔtɔ wɔ atɔyɛ. Northeast. Atifi apueyɛ. Atifi apueyɛ.
They came from the northeast. Wofri etifue puye ne bae. Wofri etifue puye ne bae. Northwest. Etifie atoye. Etifie atoye. They left through the northwest. Wofa etifi atoye koye. Wofa etifi atoye koye. Wofa etifi atoye koye. Southeast. Anafo epuye. Anafo epuye. The soldiers came out from the southeast. Asrafo no pie free anafo epuye. Asrafo no pie free anafo epuye. Southwest. Anafo atoye. Anafo atoye. They have headed towards the southwest. Wode wani achre anafo atoye. Wode won ani achre anafo atoye. Wode wani achre anafo atoye. Junction. Nkwanta. Nkwanta. When we get to the junction, I will sleep. Yedru nkwanta no so a meda. Yedru nkwanta no so a meda. To be. Location stroke existence. Wo. Wo. I am home. Me wo fie. Me wo fie. God exists. Onyankopon wo ho. Onyankopon wo ho. To branch. Money. Money. Branch to your left. Money will benkum so. Money will benkum so. Money will benkum so. To turn. Dane. Dane. Turn around and come. Dane wo ho na bra. Dane wo ho na bra. Dane wo ho na bra. To be far. Wa. Wa. Or worry. Worry. The place is far. Ehowa. Ehowa. My hometown is far. Me krom kwan wa. Me krom kwan wa. It is very far. Ekwan wa pa. Ekwan wa pa. To not be far. Unwa. Unwa. It is not far at all. Ekwan wa kra. Ekwan wa kra. To be near. Bang. Bang. Amekum is near Asokwa. Amekum bang Asokwa. Amekum bang Asokwa. To not be near. Mmeng. Mmeng. Kumasi is not near Accra. Kumasi may nkran. Kumasi may nkran. Kumasi may nkran.
To get off. Si. I will get off at Dome Junction. Mesi wo Dome Nkwanta. Mesi wo Dome Nkwanta. Mesi wo Dome Nkwanta. To arrive. Drew or do. I will arrive at 6 p.m. Medru enyumre no nsia. Medru enyumre no nsia. Medru enyumre no nsia. To get lost. Yira. If I get lost, I will call you. Semiyira mefrel. Semiyira mefrel. Hospital. Ayaresabia. I am going to the hospital. Meko ayaresabia. Meko ayaresabia. Police station. A police fuakache. They took me to the police station. What they may call a police fuakache. Toilet. Facility. Ejanaibia. Is there a toilet here? Ejanaibia oha. Palace. Ahemfie. Where is the palace? Ahemfie no wo he. Market. Ejum or jum. We are going to the market. Yeko jum. I met my wife in the market. Mekyea me yere wo dwam. To be opposite. Di nhwenim. Or di enimhwe. The palace and the hospital are opposite each other. Ahemfie no ne ayaresabea no di nhwenim. Ahemfie no ne ayaresabea no di nhwenim. Or ahemfie no ne ayaresabea no di enimhwe. Ahemfie no ne ayaresabea no di enimhwe.